Se kan wiase ahenie ene ahemfonum a obeji din a uyi Asante ahenie free mu a enye yi. Okontokwa odi aman so e de chekere ne man. Wabakose muno Asante ahenie ya ahenie kese a esori wa bibimemu ha bekire Africa. Sa Asante ahenie no anase Ashanti Empire no se anti anhwefomo a nanka Burkina Faso omase ho a eye Ghana etifi no nanka ka Asante ahenie no ho etraya eko Togo, Benin any the western side of Nigeria. Se woko Ivory Coast enzema side ho a eye Basam ho a ekame ayese na woche Ivory Coast kroni mu miensa na baako eka Asante ahenie no ho. Senya Asante ahenie no netehwe ya nka oman Ghana asasi bese mienu anase miensakra eka ho bekire se ne size no enka beso achensei enama Asante ahenie nti na nka de beye nika na efe ni se akanfo ni nyina no na nka omubenya onkuro a oteso nenso ankoba ne sa enye se ehwease a enka betretre ama bibiman nyina no abeye baako etitru ene West Africa nenso ebra brofo no bedru oman yi mu omoye bia se ahenie bia na ejina ne nanso sa Asante ahenie no ombese no enye Asante ahenie nko ano omosai no omosesa ahenie bebre ewa bibre mu ha bekire Africa ansa na Asante ahenie ebehwease no Asante hina ye frɛ no Osei bonsu no ono anso na ne ye frɛ no Osei Tutu kwame asibi sabre no na Asante ni din bia ye frɛ ne bonsu efrise na wonhu bonsu da bekire hwe eno nti sa din ne nka Asante kasa ho. Na the year 1822, Ebra Udrumpo anono, I would defeat all the coastal states. Mechre Ebra Udi nkunimu nkrunkura ebempo anono. Oko wini bana okoto opunemno. Eno ka sebo nsukura humia osurome. Enti medi akamidi hu. Osei Tutu a odikan no ene di denchirafo so nkunim eka Asante man nyina ebo mu baako ene twifo num nyina bi te se adanse asen denchira ene achem ene twifo no nyina na o ma betena pra ene ofen honom no Osei Tutu odikan no ene de o mo ba Asante sa Osei Tutu ina ni di ne opemso ofri honom no opoku ware ye frɛ ne Katachi enso tra ahini nim edru Ivory Coast ofri honom na Osei kwadwa ne mra ne de okon awia de ntia ne ye frɛ no okon awia ne se awia te krano obeka okon asem kire na obedi wachi wa Asante ma bakose mu no ono no ohina na nanije akon hu ye pa oyo ohina obetena so a na nanije akon hu che asomdue ne preso no ode da gomba ene esremfo nyina ebeka Asante ahenie ho ono na chi ne nya Osei Tutu kwame na asibi ne preso no ode mpoanofo obeka Asante ahenie ho no ko wini ba na okokoto opu no ene oka se bonsukura humia osurome eno ntimede akamedi ho efrise odi nipa so nkunim edi pomunam so nkunim eno no otwa ne dine so efre no Osei bonsu efri sabre no mu na ohase toto sa dine ewa Asante mem 1824 ena ofrim bekire se owuye ofri honom no Osei ya wakoto ebedi na ade na nam sa Asante man akoadi nkuru bebre so ewa omanim no no mutu ato ma Asante man bekire tas including all the coastal areas bekire empoanofo ni nyina eno ntema castles and fort a ewo coastal areas no honom nyina no enkrata ni bedi Asante hinesem ano mutu ya ho tribute manu na koyese ene dia esina sase so ebi trade route ni nyina no mekire ba bia na nkrofo edidwa wompo anu ni nyina no na ehya Asantefo na se ana Asante hene na ejeje ho to eno ma Asante ahini ni ebenya sika pa yi efrise na kamea yese krobia tuato ma Asante man the year 1826 mu honom no ohini te se epo anofo ni bi etene so atua de na etoso mienu no atese nkrofo bi di Asante hene atem presento kwese jama ma Asante hene ko ho ekodin onso nkunim nenso kopie wompoano honom se entokwesi ama wabo Asantefo no eno nti no odi huru Asantefo na owo honom no eno nti obebo Asante hini ya mane sa abrenum no na bibibi obeti afa ne ho bia no no otu ho anamo eno nti na wo se otu anamo ekompoano ekodi be se abosomi du baako mekire 11 months nenso ebre okodru ho no ohun se nsem a watene nyina no na enye no kre na bibia sa ensiye odru honom no nso Mfantefo ni bia ni ho obi na no kan bibia eno nti na wo se nka wohini esa na chiba Asante men nenso doma edi nechi eni tu ekuta wo mu a omunya hwe mfanye no ena nanaka ise ebra 1824 ebra no wofa Osei bonsu eba ampoano obekun wo ho no enknaifo obe support Mfantefo no eno nti so aben ho de a ewo se otwe wo maso ansa no asane chi aba Asante mem ebra ni dru ise wo kwotwe wo maso no enknaifo ni nya mo afri akwamu ana nka omu ya Asantefo nuanom omukọ support enknaifo no ena achemfo no enam se no omu sha Asante maya sintino na akonya bia omu benya bia de ate won ho no eno no omu
hwehwe eno nti kone baaye no omoko supporte enknaifo no akwapemfo ne achemfo no nso ensonsunu bia ni wontem efrise chebia akonwa eye oforipani ena ekropon de ne ye oforikuma eno nti bebia we beko no na we di nachi ebi onso nknaifo no ko hwe mo afra abrofo ne ho so mo pese omo krashe asantefo no eno nti abrofo ne di asrafo mechire troops efri northern Nigeria, Sierra Leone, Gambia ene de baaye efrise asantefo asrafo sa abrenum no mechire Ashanti troops no mo be se 50,000 abakosem chire yen se social santemay asrafo sa abrenum a no de toto Napoleon asrafo a no wo France me na santemay asrafo ni asrafo bi a omo ho odeni yie eno nti abrofo no hu sa no ode awozafo asrafo ni bebre ebre nknaifo no ema omo ni asantefo ni babekon na de ha asantefo ni se sa abrenum no na yensutobrem ewopona no e ebre dikan a omo konknamamu enti no omo nim sa bia ye honum yie eno nti wa konim no odi asantefo ni sunkunim kra abakosem chire se asantefo na asrafo be se 20,000 ewu wa konim ebre omoko akono enam se won ho odin no oje won hu di enti no omodi sikadwa no ekoi se be ye be hye won kunan wa akoni eno nti ebre akonim no odi nkuku no ema sikadwa no ekodi enkranfo ne nsa Semisi yen anye dwabenhene ene kontansen hene de eno nti oboabo asrafo ano be se ahamiensa mechire 300 troops emo omo ne nknafo yi kokon ye agi sikadwane ba asanteme no nti wa asante abakosemu no dwabenhene ene kontansen hene eye biye enya no nkon omo ba asante hene ene asrafo na aka ne nyina ho ba ebedru asanteme ebre omo bedru ye no abrofo ne omo be ye treaty bi mechire 1831 ni Captain George McLean ene ne omo ye sa treaty no sa asante ebasa coast ho anase mpoano ho no mo a oso omusre kwan anase omuje permission ebio castles ani fort na asantefo na jeje hu scan nyina no waje afri wonsa de toso ne se omunya human sacrifice satete wono ohini wu a ne etwa nipatie no ebio sa asante hene etu kwan a etra santememu a oma samra do ne ente ebio nkura santeman edi wonso nyina no ombetumi ate won ho a asante hene enitumi wo wonso eno ntu eto a wojeje anase wo kwa akon a okofa wona asrafo nyina no etu sa asemi be ha asantefo ni yie eno nti ebra kwakudu a odikan ni bedi ade no abakosam chese no yo hina no pasumdue ne bre so no ma methodist any praise before ni beka nyame asem asanteman asase so ebi nso na enam sa asantefo no wadi won so nkunimu nti no na ma ha bebre aba asanteman efrese sa bre no na ahemfo bebre na pese otete won ho fira asante aheni ni ebi onam sa na do ho kwasha abrofo na se no obo ho ban nti no na ahemfo bebre na pese okwasha abrofo na se ebi nso sa ohwa atemu a na ekoso asantemam ebi ni sese okumu bi a yenkumu bi no enso abrofo enam se na wonye won niema sa na okumu bi a ohwehwem hu se nipa ne difo anaso odi bi munti no na nkrofo bebre na pese okosha abrofo na se efrise betumi abase mistakenly okumu bi anasa na obi jeje na akun no abrofo no onkun bi eno nti ma ahini bebre na pese okosha abrofo na se ne santene na ma asantefo no mu bi mpo pese otene ko honom enso ebre abarima kwakudu ya odi kan bedi ade no ohwe toto niema ma asumdue ba asantemam ebra wuye no otumfo kofi kakari ne bedi na ade na eka ne ntam ho se ensase ane nananom kon ejema asanteman nyina afri wonsa no awoso otumeji ni nyina ebra asanteman eno nti treaty ano ofade ne nsasha ase no o amfa anya adwuma frisa akonwa na edi na sisuo ne de eyekon no oba abeko sa ohini na ne mra ne kofi kakari achempo ebre di ni se akonwa so 1867 mu hono akwamufo ne ba se ombeba besha asanteman ase ene o mayi nipa baako sa brenum no na akwamufo ne nya ntokwa wo pekifo no nso ya asantefo nua no omo free pechi a ewo mampon area ho ne kwachichire sa kro yi ena mampon suta nso ne chichire kro wo vota ye frɛ no wusuta nti wusuta no eye nsuta so hwa abakosemu a gani nyina ye nipa baako eno nti asante hene kwahwe siesie ma asumdue ba ekire akwamu ene pekifo ntokwa no 1868 nim na ewo so odane na ni hwempo ano ene wo mokoko ntokwa sabre ni ma no asoma edubofo se igbefo no enka no ho igbefo ya nkrofo susu se omone asantefo nka no enye no kresa asantefo ntokwa bia okon ya na ewo eastern side bia no na onua no ma igbefo na ebo awomo omona na eye map readers de toso mienu igbefo nim kwaya e fa so sene etu eno nti ebra omone asantefo nam no eba
sadeɛ bia yɛde nnua anwene bi te sɛ tu a na igbefoɔ ne na na ɛyɛ ɛno nti igbe ne asante deɛ nka nso no ebia ne wɔn ntam ɔmo yɛ nnuanom a ɔmo kyɛntaafoɔ a wopae wɔn ntam a ɛnyɛ yi nanso yɛnim baabi a ɛhyɛ ase a ɛnɛ yi ɛkame ayɛ sɛ nkurɔfoɔ binom susu sɛ asantefoɔ mpa igbefoɔ asɛm nanso ɛnyɛ no korɛ saa ɛnyɛ no nko a sɛ ɔhwɛ akanfoɔ abakɔsɛm mu a ɔmo yɛ nkurɔfoɔ a no ɔnwa pii mekyerɛ sɛ wɔn yɛ ntiantia ɔmo saa yɛ tuntum nanso na igbefoɔ no mu twɛn na ɔmo taa yɛ kɔkɔɔ ɔmo maa ne ho ɔfɛ ɛno nti na ɔmo gye ɔmo maa ne bi bere asantefoɔ ne ɔmo ware including the royal family mekyerɛ ade hyia na ɔmo wɔ manhyia ɛno nti igbe ne asante deɛ ɔmo yɛ nnuafoɔ da bi abɛsi ne 1868 adubɔfoɔ yɛ Ashanti War General no ɛkɔde alatafoɔ ne bɛka Ashanti Empire no ho no sabre no na Asante hene movie kɔ south ɔkyɛ na srafoɔ ne mu mienu mekyerɛ ne troops no baako ne opoku frɛfrɛ obu abasa ɔno lady one ɛna otumfoɔ kofi kakari ne nso lady one ɛkɔ ne mu yɛ ɛde no na ɔtɔ ne nsa frɛ adubɔfoɔ sɛ ɔmfiri voter hɔ no mɛka ne ho sabre nom no na Asantefoɔ no ɛde delegation ɛkɔ aburukyire mekyerɛ sɛ wɔto nipa ama ɔmo kɔ aburukyire sɛdeɛ di kan treaty na ɔmo assign no Asante no obi ansign treaty wɔ wiase sɛ obedi emra so Asante hene nyɛ na adwen sɛ obedi mra bia so no ɔne amrado na kan ɔnte ase ɛno nti ɔsoma nipa kɔyɛ tam ɔmo koduru hɔ nom no na broni na di kan sɛ ɔmo hema na adwen dada sabre ne na yɛ Queen Victoria ɔde to ɔhema na nim sɛ nkrɔfo na ɔmo ba na ɔmo kum nipa da bia Ashanti na wate wɔn ho asɛm no ɔmo nie ɛno nti mentie ɔmo asɛm ɛno nti ɔmo kodi bɛɛ sɛ abosom nsia ɛwɔ abrochima mu a ɔmo anya ɔhema no ne nankasa ɛkyerɛ 6 months ɛno nti na ɛwɔ sɛ ɔmo saaba ɔmo bae ne na saa British Parliament na discuss sɛ ɔmo dwadie wɔ Gold Coast no ɛno ne de ɔmo ani gye ho wɔ wiase nyinaa sɛ woyi India free hɔ no mo a ɛkyerɛ sɛ ɛno ne one of the best in the whole world aside India na so ɔmo ma saa dwadie no anaasɛ trade no ɛnkɔsoɔ no ɛne Asantefoɔ no firi da bia ne ntɔkwa nko na ɔde ha wɔ n'adwene ɛno nti ɔmo nya adwene sɛ ɔmo nkrahye Ashantis no once and for all mekyerɛ sɛ ɔmo bedi Asantefoɔ ne so nkunim a Asante ahene ne ntumi nyina ne na so bio ɛno nti ɔmo kɔfa asogya bi ana ne tirim ɔden yie paa ɔna ne di abrɔfo asogyafoɔ n'anim ɛkyerɛ sɛ Garnet Wesley ɔno ne timi kɔnyɛ edi nkrono bi te sɛ India ɛne New Zealand ɛma saa nkro nyinaa bɛhyɛ Britainfoɔ n'ase ɛno nti no yɛ obi a wagye din a no odi mu yie paa ɛno nti ɔmo pɛ obi a ɔbɛba bedi Asantefoɔ ne so nkunim no ɔno na ɔmo kɔfa no saa brɛ no na Asantefoɔ ne nyɛ nkrɔfo a betumi adi wɔn so nkunim bia kɛkɛ ɛno nti de ɔmo yɛyɛ ne sɛ na yɛ nneɛma mienu na ebetumi adi Asantefoɔ ne so nkunim saa brɛ no edi kan ne akodeɛ foforɔ ɔmo yɛ Asantefoɔ ne nim ho hwee enim kwan po ɛfa so yɛ adwuma deɛ tɔso mienu ne sɛ ɔmbɛnya asrafoɔ ɔmo dɔɔso kyɛ Asantefoɔ no bɛyɛ sɛ mpremiensa sɛ wɔntumi anyɛ saa nneɛma mienu wei a no ntumi ne Asantefoɔ ne nko ɛno nti efiri 1868 ɛbɛpem 1874 nyinaa no na saa abrɔfo yi ɛhwehwɛ asrafoɔ a ɔmo ne Asantefoɔ no bɛko ɛno nti ɔmo de mfie nsia mekyerɛ 6 years ɛna ɛyɛ saa deɛ no ɛno mu na Asantefoɔ no a no akɔdi aburukyire saa brɛ no ehu yɛ ɛno nti ɔmo to Asante hene nkra sɛ ɔmo srɛ na asrafoɔ no ɔmo ne mfantefoɔ no ekɔ no nyinaa no ɔmo nyinaa mmra Asante mɛm na ɔmo ne governor no ɛbɛyɛ agreement sɛdeɛ ɛbɛyɛ ntɔkwa biara ɛma Asante hene gye to mu a na ɔde n'asrafoɔ no ɛkɔ Asante mɛm nti ɛkɔbaa ne saa no na ɛwɔ sɛ asomdwee na ɛba ɛbrɛ ɔmo ne governor no kɔ kasaeɛ no asɛm a ɔde to wɔn anim ne sɛ ɛnam Asantefoɔ no nti ɔmo akɔfa asrafoɔ bebree ɛfiri nkronkro bebree so ebi ne Northern Nigeria, Sierra Leone, Gambia ɛne deɛ ka ho abɛduru ɔman anim a ebi to aso a ɔmo ba na ɔka sɛ ogya ɔmo ama ɔmo akɔ a ɛyɛ ka bebree nti saa ka ne nyinaa no ɛne Asantefoɔ ne betua saa brɛ no na ɔmo gye 20,000 ounces of gold ɔmo de bɛto Asante hene anim no ɔka sɛ saa ka ne deɛ ɔntimi ntua ɛfiri sɛ wɔn ho deɛ nti a ɔno aba ɔka akɔfa wo troops na ɔne betua ho ka ɛno nti ɔno Asante hene paa deɛ ɔntua saa ka no ɛno nti abrɛfo ne ka sɛ saa deɛ a ɔmo ne ɔmo bɛba abɛko ne duru brɛ a ɔmo ba no abakɔsɛm kyerɛ yɛn sɛ na Komfo Anokye di kan ka kyerɛ wɔn sɛ pɛna Asantefoɔ na anko ntɔkwa bia wɔ wɔn asase so da so ɔmo betumi a ɔmo nti ɔtamfo ne baabi a ɔwɔ bia ɛkyerɛ sɛ ɔmo mmom nkɔ ɔtamfo no so na mmom ma atamfo ne ma wɔn so nanso saa brɛ no Asantefoɔ no hu sɛ da bia ɔmo kɔ ako wɔ baabi ɛtɔ da bia ɔbɛnante saa ɔmbɛdi bɛɛ sɛ abosom nsia ɛwɔ kwan ɔmo nuru hɔnom no na ɔmo abrɛ mpo ansa na ɔmo ahyɛ ntɔkwa n'ase nanso saa brɛ wei ne brɛ a yɛankasa yɛbɛko wɔ yɛ kurom a yɛnante ntwa kwan bi a yɛnte brɛ ɛno nti na ɔmo aboa ɔmo ho paa sɛ ɔmo ne abrɔfo ne bɛko nanso na ɔmo nim sɛ saa de wei na ɛbɛha Asanteman ɛfiri sɛ saa brɛ no a na abrɔfo ne ba no na ɔmo hyehye nkronkro mekyerɛ bɛɛ ne down villages ɛno nti ɛbrɛ ɔmo bɛduru Asanteman
mu no na Asante hene hu se ade na ni nyan mekire se kono na ontumi ono mamu de na nasrafo ni nya nura Asante mem enu nti wa ama Kumasi bisa Ashanti troops ni be se 20,000 no mo coast ho afi na omadani wa mani ba Asante mem enso na coastal troops ni be se 50,000 afa kwan foforo so ana o ma bedru Kumasi enu nti ebra abrofo ni bedru Kumasi no ohyi Kumasi kuro ni nyina adansefo ni na ya ade pa frise ebra mu dru adanse no adansefo ni tumi na omo kompa delay wo mo sa delay no eboa ma Ashanti royals no mekira ade hye no omo tumi boabo omo nyina no de omo kosie o baabi ene niema no bi te se Golden Stool ene niema e ka himfie ho ebe ha adwe nyina no omo tumi de call enu nti ebra abrofo ni bedru ye no na ade bi ehia Asantefo ni nyina no omo tumi aboabo no de call nenso abrofo ni bedru ye no Golden no omo asesa akone niema ehia omo nyina no ase kakra na na aka na ehia omo omeja hokọ no abakosam kire se no omo hu bi da sa no bi nene otumfo ne abrofo ne ka ho asem a ebi adi kan be pie mu organa no otumfo poku warebre so omo di bi bae otumfo Osei Tutu otoso mienu ibre so nso omo di bi aba otumfo kofika kariche bia no ohye eno nso omo hu de koye broni bi beka ho asem se ne nana ne de ma no ne dura na dura na sa eche ne isu eno nso otumfo poku warebre so no omo de sa ache ne bae afa agudie ne niema de omo di bebre na afra Asante mem koye Abrafo ni bedru Asante mem no sa bre no na palace no anasa ahimfie no eni menhia de na ye baabi oman ni hia ebodwa wo ho no sa bre no na ahimfie no wo pampa so no si ni se castle eye nuanom nzemafo ni nesiye so hwemu Asantefo nuane nzemafo no na nzemafo hini bia ye frɛ ni Jane Kone abrafo ni kyerɛ ni John Kone ɛna ɔte so poku are odi kan no sa bre no 17th century ni mu ho eye netedan no dem mekyerɛ atakwame ɛna ohun sɛ de bi sa dan ne mfata Asante hene no hwɛ sɛ de abrafo ni si castle no eno ka so obeso mani pa mo ma besi sa castle ni bia ma no eno nti omo ma asase o pampa so ema omo siye eno nti ho na Ashanti Palace ne ewo eno nti omo wiye no ona sefo no ode bia ya ene ye frɛ ho agrek enzema ma omo mekire kwa ada so nzema eno nti omo nyina no eye nzemafo ohene na owo ho no ye frɛ ni nana kwasi buadu omo asefre nzema Princess Town omo nananom ne besi pampa so ahimfie ne ma Asantefo no ebra omo ba no omo de agudie bebre eka omo ho baaye mekire gold eno nti anen nkrofo kase kwa ada so ensu bi ana kurada so enso abakosem kire se papa ni sika ode baaye no so okobobo sin a kurada so na no ode susu kire se okopelo na no ode kura ena na esusu ma me kire John Kone eno no omunye din kurada so ebrabrafo ni di Asantefo ni so nkonim no nanka sa ahimfie na wo so omobo ho ban enso omoye mfonso de jatu mu ehye no ebesi ne eyade o ma regret se omoye saade no kire se wonu won hu frise na mfaso bi enu so obehye ahimfie no emfie bi a kire no omoye omadwen so ombe compensate Asantefo no woni ema omoye yeni esi ahimfie foforo amomo mekire New Palace enso Asantefo na ante asesa frise omugitu ma abrofo ni besi ahimfie ne ma omo a ebekọ abakosemu se ahimfie a wotemukra no abrofo na esi ma omo eba sa ye nimguase ma Asanteman eno nti omo abesi wo made eno nti Asante ni twato ma Asantefo nyina eno na omunye sika omo dikosi ahimfie foforo wo menhia omo si wie no abrofo no hu se anhwe ya Asantefo ne saade ntokwa foforo beba eno nti abrofo no di Hausa troops ebetwa ne ho hyiaye eno nti so ahwe menhia constituency ho a omo create police station ene abrofo no military barracks etwa ho hyiaye said the Asante hini start bibia omo betumi akrahye no efri sa abrenum no Asante hini hyase se eba form after 1874 no abrofo no sa hyehye mra se when obi ansum Kumasi obi ante ne ho enko ne baabi mekire se ohini bia ni ho e wo se wo hye otumfo ase eno nti ohini bia betumi adi ne ho so a onsum Asante hini anase sikadwa sa asem ne ha Asantefo ni yi sa afeni mu ano mutu otumfo kakari efri akonwa no so enye nkoko na odi wa akoni muntra abakosem kire se okon ne chine ne mema semachi nyina no no wa humo bro kese ma hiafo pa na odwene ho a wonte ase eno nti so hu obi a wosresrade anase ne namfofo a ono omo hye bra na se no hwe se godu aye ne ho mana sa nkrofo yi di areho a abakosem kire se ofresa nkrofo nyina wa ahimfie efri so odwene hu se na eja no ma anase ne nananom a wawuo no odi sika ne si omo eno nti mfa so obi enu sise sika wa asase na se na komde ne manfo nti dura na dua okosa esi yonum ekotutu ne nananom na eyi agudie na ehyehye won ho ne ema ehiafo eno mu na adehye abusua ne ehuye eno nti omutu na de so nenso ne manfo ne de no yo ho na omope na asem yi a omoma ne din achempo asechire ne obi a ocha ade a na ase agudie eno nti ombe frɛ ne kofika kari achempo nenso ono na abusua ne de omo hu sa ade na waye ne enya amamre efrisa wanfa bu amane nananom eno nti omutu na de so no omo de
de ne nua kuma mensa bonsu ebedi na ade yenti omoma ne din bonsu ne se ebra wo di nsi no omo ka kire ne se ne nana bia ye frɛ no Osei Tutu kwame asibe ono ne timi kon ya ekofa edi bonsu ede to ne ho so saa kon ni bi na Kofi Kakari na oto aso akon ama Asante asaye kese bio ena wantumi eno nti so abade a ye de saa di ne ebema eno nti edu ase akonwa so de ekonkon na wose oba beko eno nti ogitu de toso mienu asantefo ne tenase hu se a superior weapon ne ma abrofo ne timi defeat omo mechira akode fofra na onim hu nim de bia ne tumi ma abrofo ne di omo so nkonim eno nti omo ko hu omo nuanzemafo ne ewo coast mechira Princess Town fo no saa Princess Town no abrofo ne de saa di ne to no na ne din pa ne okeso eno nti omo hwehwe abrofo omo ho odin a omo otu ema omo na omo ntumi ne English fo no enko eno nti omo di German businessman bi aye friend Nelson ona kire omo se German weapons no e superior echen English for de no mechire Britain abrofo no eno nti asantefo ne yi sika kokko anase gold ekoto ni nyina ehya se eye training ema broni ne kire omo kwan e fa so tutuo no ebredure se mensa bonso no ombe kontokwa no abakosem kire se wohini na ye ma asem kwa no obetena akonwa no so na oye ono no ohini obetena akonwa no so a owo ma eware bebre abakosem ni bi kire se no wo ma bro oha e kire 100 eno nti wan kokon no eno ha asantefo ne yi ema omo tu ni frade so ono ani nua ba ye cha ne tu na de so eno nti ema oman ni behye ye chansa sabre no na ebinum mpene so se ne nua ba ne betu no efrese na omo bre wa akoma na omo pa asomdwe na ebinum so pese yetu no efrese na omo so pentokwa eno nti ebra wotu na de so no ona na opene so se yetu no omo ka se omo nkofa Kofi Kakari mra efrese ono no ohina oyekokodrufu a obetumi edi omanim eyemfonso no ye omo ntu ne fo no omo nsamfa ne mra efrese aboka akoto sa akode ne dia etwase Kofi Kakari na sa bedi omanim enso ohima na ntie ekofa akokudua otoso mienu ebaye abakosem kire so obedi ade no ena da duanan ena owuye ekire 40 days eno nti omo kofa Kofi Kakari ba se omo de ni bedi ade bechi ama na di ade no ena owuye na ahini no aduru kwasi kusi so eno nti omo kofa kwasi kusi so omedi ade nanso eduru bre so obedi ade no owuye eno nti ama ahini ni beduru ya otwenebo ana so nanso ohima na mpene se ode ya otwenebo ana ebedi ade eno nti ode ni yemu ba ye frɛ ne Prempe the first ebedi ade nanso ode ni bedi ade no na osa no asai nipa kokko sabrenum na abakosem kire se na Komfo Anokye aka to se hwe na wamfa nipa kokko ani ade eno nti ma ntokwasi wa Asante ona no di ya otwenebo ana echi ene ona no di Prempe the first echi sabre ni nyina no na Asante ehye ohima ne nsa otumi ni abrofo no ya agreement ya entokwa ni mu nyina echiri no na asomdwe wo ho a sa trade route ne de edaso ye adwuma na Asantefo ni tumi di wondwa eye de opeso ye bia eno nti Asantefo ni bepe na asem amoma na bodin se oyi akwan eno nti echen bia mra ne ni oyi akwan fresamentimi ho ase nyina ekoso no ohwe ma asomdwe ba Asante enya Asante mu nkwa fantefo ni abrofo no ene wona waka nyina no ohwe siesie wontem ehaw kakra na ewo ho a ene civil war no ebedru 1888 mu ho no na civil war no ayende kra Ebra Civil War ni twemu no the year 1896 Ebra Asantefo ni tu on baby dwene won ho no Frederick Hodgson na no ye British governor of Gold Coast na ebe ka kire won se Asante ni bia ye friend Kwame Tua said in we wo ba no aya hweye ni titru ni so wo menhia ahemfie ye obebi a ye bu se tuate a na broni ate efrisa asem bia na ebesu Asante memu bia no ona na ekoka kire abrofo no ente se de okobo intim jakaridin ewo de nchira sa Kwame Tua oni Infantefo ni bi ekoka mbo mu a okoka kire abrofo ne se Civil War na so Asante nti na asa won ho adwo na wanhwe ya wotewa na Asantefo na beto ahye won so efrisesesi ano akoto akode foforo gu ho no mu a eko ni twam a onim de ode beye eno nti etwa se wo hwe na Asantefo tumi ne kofo eno nti broni ni busa ne se kwan be so no betumi ama wona hini na kofo Kwame Tua yi na no se de wo ma ne so obekọ akwache won hini Prempa odi kan no ene Asante ahemfo ni nyina eno nti ono amotena se ehihye kwan a obefa so aye saade ewe eno nti Prempa the first wo no no tese abrafo no pese oni ni di nkomo sabrenum no enam tokwa bebre ano wakokunti no no masrafo ni bebre awu amanaka kakra bi ya wasem bia ye kan se etu atobare ebra abrafo ni be hia Asante hene no omonkoto omani obare kase afam ho a abrafo na asrafo be se 60000 wo hoyi eno nti ya Asantefo ni nwanwa yie frisen nkomo keka woni won hene ni bedi na asrafo edi wanchini eno nti obedru ya obodwa no omotete ho no so hene ba akote ha na broni ba akote ni mfimfin enam de na wo be nti ode to Asantefo anenim se o sesi ade omunyina ye ba
baako enu nti omu nyinaa pese omo tena asomdwe enso ebra no ote wonum nyinaa no aboaboa won ho asi enu nti ebra omo tena ase a omo hye nkomodie na ase no amrado no sori ka kire won se eyade baako pe no wo hwehwe de edikan ni se oso omo 50,000 ounces of gold enu nti Asante hene busa ne se sa ka we de efri hin ena amrado no ka kire ne se eyikofi kakari ntokwa no me kire de sagrenti wo sagrenti no yenti ase yi edi ni ese ganeto osili na wa hu kanu no ka ne sagrenti sa akon ne ho ka any 50,000 ounces of gold no o de kwa sabrenum sika na ye 172,000 pounds so asese no we embre mu a ebe se $5 million eni achiri sa Asanteman entu ase sika no enti Asante hene prempa odikan ne anti ase sa oka kire won se ebra wodi kofi kakari so nkunim no sabre no no ate ase enti ade no wanyi se sika na free no ho no no a wonim tokwa no ho hwe no ombeji sika na free no ho dia ono dia onye ready so bitua enti oman ni ko agina se dia ye ne dia etwase omoko me kire se omoko kasa wo kokwa mu se etwase omo ne abrofo ne ko nenso prempa odikan anti ase sa oka kire won se so no won ko a omasrafo ene akode omodi aba no obetumi akun won nyina eno nti se broni ne se wantu eskan na so obeche na kwa onchene nko se wu kura na obewu process ono nko abewu ama Asanteman atena se a obeye ne sa eno nti ebra Asante hene man muso no me kire so sorry ye no omoche no eni nipa na etwa ho ehye nyina ede omokoye omodi kan de ne ko Cape Coast Castle ansa na omde ne ko Elmina Castle o Castle hono na Asantefo ne kosra no dodo eno nti omoyi ne ko Sierra Leone onum nyina na omokosra na omobo abo omo ho se omobeko agina ba Asanteman abrafo no hu sa no omde ne firi ho ko si share sebe omo hu ne kira kwan emfie na ye kiri no me kire 1900 mu ho no kwa mitu asa akwa abrafo ne nchen koka kire won se Asantefo ni di ofade na wondi agade me kire sa Asantefo ni di omo anchor ade omo ni omo fada ade eno nti se wi be me fra Asante akonwa ne so a enhawon se wi oba mumu a ene hawo mo na ahemfo na omo acheche omo eka prempa odikan ne ho no omo de afofra sisu a omo refidi ekoso nimpo eno nti se oja Asantefo ma na omo bewo ede omo ma bedi akonwa no eno nti se omo koho a omo kokun Asantefo ma ne nyina frese be ma de oku na mfaso bia ni so ma Asantefo no eno nti omo busa ne se ede na omo nye ema oka kire won se anu yie ne ye baako pe sa Asanteni bia kokun a onkoma won hene no na emu okoma sikadwa no eno nti se sikadwa ne free ho no mo a Asante tumi nyina afiri ho akon nyina to betwa omonko bio ewo wiase ema osa akokire wo mo baabi sikadwa ne hye eno nti abrofo ne de omasrafo no esa ba Asanteman sabre ne mu honom ne de na Asanteman enhye da nyina ne na so bibresa efise wan kanifo anasa wan hemfo no ene wa asrafo bibri na abrofo ne di kan cheche wo mo eno nti na ma Asanteman aye basa eno nti ombeshi Asantefo no ewa dum ene baabi a post office no wono eno nti omo ma amrado no akonwa kama etena so ebra omo di akonwa ne bae no oka kire omo se Asantefo na gu nanimu ase efrise prempa odikan na oye omo hene no na otena Golden Stool so anase sikadwa na ono de prempeko na sesi Asanteman abehye na se na so abepie ho a enye Golden Stool no na wese ode manana eno nti omo nkofa Golden Stool ni mra sabre no na abrofo na asoma nkrofo a omo ko baabi a Golden Stool ni wono fese na kwa mitu edikan kire omo eno nti omo hyeda ka kire Asantefo ni se omo nkofa Golden Stool ni mra even though no omasrafo ne dikan a omo kofa ebra omo duru honom no offensefo ne yade yi omasrafo ne abrofo na asrafo no etumi kon ekum omo nyina eyi Golden Stool no ekosi baabi a na kwa mitua enim baabi a wo offensoman modem a omo yebo Asante no ebra omo guso a omo kasa no ahemfo na etwe hye asabra ne ka se ode prempa odikan ne ko omentumi anya hwe na de ekeka kono so anhwe ya ombekum omo nyina eno nti omo mfa sikadwa ne ma abrofo no omo mfanko na broni no ho ntono ne enso eni e baabi ntina na ohiman bi a ofri adwoso e kire ya Asantoa sabre no na bedwanum no na ni kwanse oba bia atena mu bi nanso na ne baba ma ba akope me kire na Kofi Afrane a otoso mienu adwoso hene sabre no no sa no odini di akonwa na abrofo na chena ka prempa odika ne ho edi ne kosi shares eno nti no no begina ma adwosofo no ebi no asati afra abrofo no se ode ne kosi shares wa na so onfa ne nko ebra wo honom no na ne ndi so ade hunu eye mienu ne baba ma ba akope o ma mienu ba akone amasewa ena adwoso hene o ma chena koi Kofi Afrane se do si do ne ba no wate
so omo mpoano enu nti baabi owo bia no obekọ ho no mu bi se wankọ no owu a enya hwe afi sikadwa no nso onhu de enti amema no ntumi nkasa na omo pese omo de sikadwa ne kọ enu nti ono de obebọ ho ban enu nti ote mema na chi a ote se huhuhu ne koso no enu osori ba won chen be gina won anim eka kire o mema ne se enkaye se omotam na ebo won sisi no oyima wo mo ebredu se mo gemitam eni asantefo ma na wetwa ho ahia nyina no etam ne ya de amani frantoma omudi bom ayese belt fantefo ne frene amose ne mema no so de omaboso ne emama no fisi wo hu se mema ne se nyansa bia ni wontri no onim se omo ye maasa obusa wona asem se Osei Tutu dika ne netiase Kofi Kakari Opokuwari Osei Kwadwo Osei Bonsu etiase ankabroni betumi atuni ne asi Kumasi aye ne abrofo na tumi abeshi Kumasi afa Asante hinimu a ede ne kọ anso ho Osei beji sikadwa no ama moto a muntumi nya hwemfa ho obusa won se wonye mema na wokuna so wu ana yede to ka kire won se ochina sese na samansuja enya kunu asechire ne se o declare wo na omo nyina bewu ama nsamanfo a omo di suja wa asamado nyina no omo benya kunu enu nti na omo pinisu omo pinisu no declare wo oka asasam ni wi no ba baabi abrofo ne te no oduru honum na oka kire interpreter ne se omo sa amrado ne se me kire omo commander no se oba no ohye omo hene prempe ewo kwan mu ana ema broni ni ka kire interpreter ne se onka kire ne se omo hene prempe de omo di na free coast honum kra ko Seychelles na nya de obeba Asante memu bio enu nti Asante aka kire ne se onka kire broni ni se oba Asante memu ho a ohene bia wo na konwa oteso enu nti se opedwa ben hene konwa onkodwo so hene ho nkobisa no ena apedwo so hene nso akonwa onko ofenso hene ho enkobisa no anase Kumasi hene akonwa obekọ akobisa kokofu hene enu nti ahemfo na otete wo no obia ni ho onim baabi asikadwa no wo omo hene prempe no ma chene nko ani nim baabi asikadwa ne hye enu nti omo pe baabi asikadwa no wo de egisom de omo hene prempe ne ba ebekire baabi a ewo enu nti broni ni ka kire ne se aye too late ema ya Asante aka se aye too late dia omo nso nim baabi asikadwa ne hye enu nti oka kire broni ni se omaye krado se ono omo beko kopem se Asante man nyina abehye including broni na mu enu nti oka asasam ni wie no otentaso ogu amrado ne so titimrem no se nanano mani bra aya omo tawe bese enu nti na omo ka asem bi se sawo ya metuntasu kokko egu so enu nti Asante atentasu kokko egu broni ne so amrado na bra wo ba no no ahya atadifita enu nti otentasu kokko ogu ne so no emaniem hye no enu nti Asante atwa na ni kira Asantefo mema ne se mohu se oba ntasu mpu na broni ni suru ena motete wo no no monsori mayenko enu nti omo free hokoi na ya abrofo na adwen se omo kofa sikadwa na ba enu nti Asantefo ne starte akonfoforo me kire de ya Asante awo Ebra mo hyento kwa na se no Asantefo ni che omo mumiensa lekwa dwaben ene omo ka ho nyina no ekuti Asante man omo reason ise so omo kota abrofo na china so omo kuti Asantefo na ebema ko ni to atwantema mo menya omo fa ahodie enkronom bi te se mampon ene nsuta de omo anko ama Asante man omo nso ankota abrofo na chi me kire se omo ye neutral omo nso de ene se so omo di Asantefo ni so nkunimu a omo ne abrofo ne bekasa se de be ya omo nse Asante man ena the other part no me kire Kumasi adwoso ene ofenso omo de omo ka se kwan bia so omo ne abrofo ne beko enu nti se nkro wi ne di akon nani enu nti ya Asante awo no se na acha Asantefo ni mu miensa emu ba akope ene ne abrofo ne konye abako sem kire se omo ne abrofo ne kun se ajata enu nti omo kun ya emfie ba ko e kire 1 year nanso omo di Asantefo ni sunkunim sabrenum no na ya Asante adwane akɔhye inyina hini honum baabi ebra kwa mitua ete se ya Asante akɔhye sabia ye ho no okoka kire abrofo no ema omo beche no ebra omo kɔkye ya Asante no omo bo na deja mi kire naked said de be ya ebegu ema n'animu ase frisi omo hu se Asantefo n'ani adia omo na omo mema na ko ama na duru ema ne so enu nti omo ya ade a ema ne kon no mpo se omo nso bedi akon ani ebra omo de ya Asante ekono Asantefo ma ne etu America senka omo kɔgye no nanso omo duru honum no omo hu se omo ntumi nya ho bibia frisi na abrofo no kutatu ene akondie bibira omo ntumi nya ho hwe enu nti ma ne ka kire ne se nana onim senka ye ba abejo nanso eni akondie bia ebetumi di ajew nana wo kwe wodi eja ahwan ni enu nti Asante aka kire won se oni obia odo amuja no enu nti mo asemo ya emema ne hu de ekoso no omo nso tu America eko maame ne nchen editu nanim se waye bia ene akon a omo akonyina hwede akosie enu nti Asante abisa omo se omo ne hwamo ema omo ka kire ne se omo ne Asante mema no ema o ka se da bi Asante mema nyina ewu ewo akono me kire se omo nyina ewu ewo ntokwani oni mema bio na ono kono Asante ntumi nkun ntokwa bio kopim se wi asebese asama ya Asante adija omo no
Omo wie no saa bre ne na abrofo na invent bomb bi a omo frɛ ne Perry Martins bomb. Saa kodie ne na ma abrofo ne timi di asantefo ne so nkunim no. Saa bre ne na asantefo ne ni madekro. Eno nti so omo to a ne ntumi ko asantefo ne bebree. Akona kire no na omo de kosi ne baabi Kumasi fort ne esie no. Me kire Adum museum ho no. Saa museum no omo defeat ya asanto awie na omo kosi ye se abrofo na amrado ne nkotena ho. Ena omo de bomb no esi ho. Eno nti 12 o'clock awie bia no na omo ato. Edi hunehuna asantefo ne se so omo sori bie wa omo de bedu omo so nkunim. Na Perry Martins ne na asantefo na ehunu ka. Ena omo ka ne premo. Eno nti se 12 o'clock no so na so omo tutu na omo se premo ato. Eno nti 1924 ena omo de Asante Prempa odikane esa baaye. Na nipa omo ye ma omo de Asante baaye ne no omo ye fancy scholars. Se omo nte ase se omo de hye ewo si shares. Nipa odi won anim eni Oforiata the first. Me kire Ochehene. Eno nti bire bi atwamu no Asante koda Ochehene ase. Se ne nanaboa ma ye de ne wofa ba Asantemem. Nokre wo mu a wo se nyina ye hu ne se 1900 mu ho no. Saa bra Oforiata the first emedi akonwa ewo chebi no. Ena ote sa abrofo ne boabo asra ano abefa Golden Stool no ene oka se Golden Stool ni free hono mo Asante ne achembe ba abeyepe na adwen mu no nsonso ne yeda Asantefo ene achemfo ntem ene Golden Stool no ene nto no nso koboabo asrafo bibira no ema abrofo no ema omo de ba Asante mem enti ade na anye yi no me kire se efeli ye no bro kofra akonwa no me kire se obedi ade no ene ohun se anhwe ya dabi Asantefo no bekọ akoto ahya achemfo no so ene nti ade obetumi de aye apepa bone oyeye ne se obedide amaye de prempa ba Asante mem ene nti oboaye ema yetumi de prempe eba Asantemem. Obedru ye no omo ye ne Kumasi hene. Frise bra woko ye no omo edi kan de prempe otoso mienu abedi na ade. Ebra brofo ne de Asantefo ahemfo bebre na ekọ sishese no. Omo bewu ne ewuye. Na emo omo mangu na omo tumi ba Asantemem ne de. Na omo nyina adane akrachefo. Hana the rise and fall of Ashanti Empire no esi. Mesrese se won subscribe to my YouTube channel na no aye ne sa mami. Ya me hira ye nyina.